Mema wa ha. Na wumpom. Me pa cho me hoye. Hoye pa. Ame ando. Pa. Amene mo mpaibo. Nyame kurakura wo mu. Amen. Wodin. Me pa cho ye frɛ me Mary Amutamakulu. Mary Amo Tamakulu. Mary ni ye me name. Tamakulu no. Eye madamfo. Na osa ye me colleague. Efiama kwa Tamakulu. No so ye ne din na amono na minim se no so sakua din so dia na ka bo no wasre ho yemfa benya sere etoda aha yede bi ya nibresem etoda ne yaka bibi no wasre se be ya batu bi egu to bi gu ya menu ane bu atan obetwe obi ya so se de enwuma te ebi nyu amodi asase so bade ya mu hunu eduru wa no de hihye adum ni adan ba no onim se ne ya wo ye ne bi mintumi nka ne bebre because minti efa de me nua maka akire me no mate na hina na afri bae me pa cho mi wo fe yase na mo me ni me kunu ne ye wo proso kofi kurum proso sehwe Western North okay jo awiai ewa akoma mu nsam dwumade so akoma FM Onia TV Osekrum TV me pa cho masem nyina ne se be se mfie eduasa num ni ana me de hu abrantie bi a ne ye frɛ no Akwasi Peter ene wo mo frɛ no Sofo Peter ewo eho so ye debiso prayer camp ye Moses prayer camp nti yetena ho aye ware ye etena ho ade wo baba akon ene ye de to aya kontu so ne ye de koduru proso kofi kurum ene so ye Western region sa nti ye de to no de si na so da be ye sofo ewo mu a ene o kan se na damfo bi ba be ka jen se ode no utu kwan ene ye su akwantu odi ye obi ka so ode wo be kwa ene ye se ya asempa nti na damfo na ode no kɔ no ene wo frɛ me ni nua panyin ba ko ye frɛ ne da ku ene ode tu ye nim se me pese me de wonue ani wo kunu de tu kwan se ne me ti hwɛ se ne o si ye mpa bo si fa no pese me de no kɔ no kɔ ye mpa bo no bi wo ho me koyi enya se ha de mo ye de mo gu ne na mo ye ko pe bi ne ye de abaye de abeka ho ene ye si yo ena me kunu de tu kwan kɔ ya mpa okɔhye mu be femfie son na omaida nti ewu mu a konfie nwotwe no ode be bae baako obae baako no obetra krasa na wotwe ene ode ba bebe mu a ye kofi kurom proso no ode be di wo ho wo wie a na osan ye dai ekoye efiri ho wo ma ne bibiem meka ne media na ye awere ho sem kese ma ne me onya me hwe on frɛ me pom bisanse Mary na ho te sei enkura no ho te sei bia me koye no enya ye mame o enti na bia me ma no free saa 7 years ago enkoyie ejamene mi kunu panyin ne ye de tetete hwa da kru bi na me ko ne wona me se da ko me paacho sese ha me titese wo bra wo ma ne me on frɛ me po no wakasa me ho na makase eya na ase enya na ono so ebisa mase enti me pese wo di tu nanim na bisa ne se sese di e pa na pese me ana se onware bibie mu ana ene wo se meka ma kire no ana msiyo enti da wi me san ko na mse da ko me nkra no nkan yo no se nwira fio meka ana msiyo enti na de achi bi na me san ko ne ho ana mse wo se sofu ma me ma aka wo nkra no okuni de on shada emetana gana bi enti wunya be ma ware mana bo so emiensa obeba abesi ufum na me kunu panyin kan sa ana me se mate enti bo so emiensa no ma ne ewo na me baba akukọ secondary school nti wono obetra ne wo fa ba ko wo ha nti o ma na me ba o mo e o ma na me ko e o ma na me ba o ma na me ko nti me ba me ma no ho san wa san ba mante ho hwe ne mete ya ne se okọ nti ya ma me bo kan se onti me ware mbi na ma me bo me busuafo amane e no me ka ye nse bia na agro no odi ye nhwe
na mesi mate ana me de tete ho a wasan ba ko bi mu no ma misa no ono so misa me onchia me chese me nka kura biom nti ewu mo ba se 3 weeks ni ana wasan ya ba nti 3 weeks oba ye no nyamti ya ne se waware saata na menti apo nyame yenim ne na menti apo anka me ko ba bia na omo ware no na menti apo pressure na menti apo enti ne brada oware fia na ti ne brada no okọ ba bia oya asore no ho na me frɛ ni nua na me de tu nanim se me de tu nanim a oka kire me se wo ma me bosome mi yansa ne ho na me frɛ ni nua no meba eno frɛ ni nua ne aha eya akoma 87.9 FM Osai Chrome TV yema mu akwaba emfa emra onua TV yenua no mu a mu hwe ye free ho no ye start ye nchede na ensoso memo ne tofa fama mo na muntimenti asem no asiye yema me ye frɛ no Mary Amo Tamaklu na one ne kunu mama ware fieduasa no mu ne 35 years omo ware no agya be men paibom mu a wode ti asore kakra gusu aye na ja akwanya bi beda ho ma be men adanfo ka so wode ne kuru no ebetu kwan agya we say ye no mutu kwan be men ko ye akwahye mu a wo ba ye no so wonya be 7 years ansa wo ba de ndi nka meboa oba ko ye oba yi ntene nka biem on frɛ no na wo kro no asɔre no na asɔre wɔ ha nti ne nua bɛma ne nua ɛwɔ ha ɛna ɔbɛyi ka kyerɛ bɛma nua sɛ amenti wo nua nka wo mekuru mente ne nka na wote ne nka na wɔmfrɛ me yɛ ne nkɔmmɔ mehu ne yɛkɔ enti no yɛ abɔmmɔde ansɛ wone ne bɛdi nkɔmmɔ ama me ɔne no kasa yɛ a deɛ ne nua ne bɛka kyerɛ maame ne sɛ wo kunu se ɛnya de ɔbɛtumi asa aba bɛtena Ghana bie mu ɛno nti nye kuna me ngare wonya bema ware yey wonya bema wonware wanka mpa nkyere ba no wanka nkyere busuafo o ka kyere ni nua no so wanka nkyere ne yiri se wonya kuna wonware Ghana de on sa metena ha bi baby a yadru no abɔ ne tofa de ama saa na wakan maka kyere mo mame yantu aso mere enti emu ho na me frɛ ni nua na ai frɛ ne dakuo no ɛna m kan se dakuo me ba atwa wo kai se me de to wani me se busa wo bra ma me se ede enti no onware me ana ede enti no on mane me a o ka kyerɛ wo se on hyɛ metena Ghana bi na menye kuna me nware boso me miensa obaba be sum me o man boso miensa wo kai ɛna o se me kai o ma boso me miensa ai obaba be sum me wo kai o se me kai ɛna me se ɛna wo nua no wate se wakɔware wo gina ayinu so na me se ne mi duruduro bo ho no ma kɔge no papa ho enti ma se ma no se wo kai dia na me kate no ɛna me san frɛ ni nua kuma ba ko ne ne wo braya na me san frɛ na me se braya me pa cho wona wa pɛ ma yɛsɛ wɔn ni papa na ne kan ni bra na ne kan so wɔn wona wa pɛ ma ɛde ama mi kunu no papa oba ɛde ama mi kunu no ɛna wɔ sɛ sentimu wo bi same saa ɛna me sɛ wo kunu da wani wa agyae ɛna me sɛ mi kunu da wani ma agyae mi kunu kuma no mi kunu da wani wo kunu da wani wa agyae ɛna me sɛ wo kunu da mi kunu da wani ma agyae a wonni mi noma mi ni wo noma na matu kwan dabi ɛna me sɛ na wontimi ngi mi noma wɔ da akuo hɔ na wo mbisa me ɛna ɔsɛ me de ma anye saa ne wo kunu ka kyerɛ me sɛ wa agyae wo hwane ka kyerɛ ɔsɛ me ne mpɛ yere de ma wo kunu ɛna me sɛ saa na maayɛ dɛ mate no na me sɛ yo ɛnte saa ɛkyerɛ wobɛhum drɔbo wɔ no ɔsɛ ametwɛ wo bra ɛno na ma sɔfo a wɔne ne yɛ wɔn ka kyerɛ sɔfo no ɛno na ma sɔfo wɔne ne yɛ program no ɛna wɔde tu n'anim sɛ me ma no maame sɛ ɔbɛkɔ drɔbo ne me yere na ayɛ dɛ ɛna sɔfo no sɛ dadaada wɔn ka kyerɛ me nti hɔ na sɔfo no kasa ne nya mu nti ɛhɔ no na me kunu no ɛbɛfrɛ me no echi no wo ka se wo bekọ ho no ene na yire no abewa no akọkọ no de ene obobọ ni nua no bobọ na mane ene obefrɛ me ene obebusa nse Mary di asɛm na ɔka kyerɛ me bra no ena me sɛ na di asɛm na ɔka kyerɛ wo ɔsɛ aha di asɛm na me sɛ ne mi bisa ne sɛ wo kai sɛ me de betu na anim sɛ wo nware me a ɔka yem sɛ wo nhyɛ da mbɛtena Ghana biom ena wo ba ya akɔware
nti dia o pa fa me ye dai fa me court na me simi de me ni court a me do be ko na mum me wa anti akọ ne court a me do be ye dai e be ko na o kate me nti ho na obebo osofo ne din obeka kire osofo na osofo no be frɛ no ana wo kire mu kire nti osofo no ka kire me se wo sere me nya abotre ti ye wie program a wone ne be kasa na ne yese me bia o de ama me true program no ma na me wo hoda na osofo no be frɛ me se wo pese wone me kunu be kasa nti mpata se na magie makoma na me se magie ne 2 billion ana osofo postere be kasa na wukunu wo ti wo no wo 2 billion ana ode ma na yire nti ne yire ne me kasa na me se me kwata e 1 billion ana wasiu ana ye de be kwa akoto nanim nti wo me de koto nanim mante hwibiem o mu wie mpai bo mante hwibiem ana me ya me san frɛ sofo no se mokoye wasesai wo se won de one na akasa sese wo hande ne nyina ama ne nua panyi da ku no ana mase mate ana me frɛ da ku no se ai ye ne wukuna ka nti ye me kodrobo ne ya wara me kodrobo nkoduru ho a nni nuanom ye nyina ye betena se ne ye ho nti me wo ha na da ku no be frɛ me se wukunu da wo be ma 300 million na me se 300 million de me nya da menje on fa bi nka ho nti ye kire na me ma ne kan se ma wo de anya hwefu ani ye dem atu ye na je na me se yo na me sanka kire me kunu se meje nti meje no kwasiara am se me hwe kwa koduru juada ma amfa ma nti kwasiada no me kwa asore pon awia na me kunu panyini no frɛ me se sof ma me nka kire wukunu da waate ena me se wo se da be nka ya wode me hwe no kwan juada na na banada ena me si mate ti ma hwe no kwan juada banada on fa mai next week nko wa sa ye dai akọ nti na wo sa me de ye dai me de ba nti me ba ha na ma se nyina ne se oje mi ka ha okọ na me ba no wo 2.5 years ene wanya 19 years ukunu mpacho ai sofu Peter me ba cho ai okro no na abrochire be so kro be so no wo Italy okọ no na mo ba no wo 2.5 years yes akra na nya sei no 19 we ss this so 2 years class ka 17 years ni and we ja we see her ba cho ai